Orafo uni aba mama ka kire nie ene nso dwumadi na na egusu no eya obi ni ma obi kire. Orafo uni aba mama ka kire nie dwumadi na na egusu no eya obi ni ma obi kire. Etie abusua ene adofo nyina yeda mo ase mamotie na mo comment na mo subscribe na mo share nso yeda obi ase se nyame adom yete niema bi ase. Ane enuti na me no mi yeduhia anwumre no nwotwe sedi a de meka kirewa ne se ye be kasa kyese bi benyansafo badwendwemba se obeti asebe wafa baby afrimu menua se de meka sese de ba wonua no ebia na amoawo na so ebebo wonua bi enti wonsaka wo modern ase obi a wo ne number no wo be send video yi na wo de ama no me da se se wa ya so ati me be chichire na makeka bom na mabegye mu se buya edwaro no mama ka chire no obi nima obi chire binia ene ye brada o eno aye chaase odumfo ya da homa ono ane de ye kono de ye ba ene nso edafam na ansem yi aba wom etinya daje na tie nsem yi na fa ba bi firim na wonua bi so ntie bi na no so fa ba bi mfirim me da se wo tie me yo ene atagifo wa yi ya te denne me betu hwa osaje force ade ya dima bedu ye na nambo odi ambo mu ase na na ne natra kunya ne nua be ma bi afrense ka kire yi ene de do mama ne o se ye a ne me be ma wankasa wa tie bi na wa hu se yetu hwa ko osaje fo ho no ene de yakwa kohu de yakote ya sa abere nu mienu ye ba betie na ya hwe niema a osaje force ade ya dima bedu aye ne do mama ne mu one ne cancerfo a be wodoma enti ti asemi ne betu sha na makosa agefo ho nia ba bia wo bia no nya daje na ti nsema baby na da se telephone no egusu aye ho adwuma enti ye kodoma ahiku yo o tie bia na ye do ma hiku do mama atagi fo wa sa na ye tie no do ma ku ni mu no atagi fo sia de ya ma bagi aye do mama ya de se ku ni mu aye se aka se bi nkura no so ase sa bre dan di ti do ma hiku baby a woman bia no o ko wani gakra bi sa de ni ya be yo kaya ye tie One minute be a guy you see the man. Life for so ye be kama. You say ya ni ye peno. Say ya ni ye peno. Anti yes na no ma hinti na sha huwa. Na nkuro bi aso no. Muntime muwa. I said ye nyina ye nim. Eye oman hene bi a owo achim ho baabi. Saa ti de wo be ye a eye papa no ye beka. Osaje force ya de ya admobedu doctor. Nana do mama da wase woni watena nkobia no ma me nana kosi afima dwabem ode ne ho no yeda mo se me nuanom said ye me ne waka no enna ye bena da die enura nkomo ne ye bobọ so bebre na nna de ne ye ba beka ho asem ensem a ye beka ne nei no eye ensem bi asem ye nya adro seb ye nya adro ensem wom ena nsem no abaso wom papa de ye beka ne se me nua ba ma ena nsem yi no nya adaje tena se na tie nsem yi na fa ba bi fefra sem yi mu aye ye nua ba ma bi
efre bruchire akọ mangana mu mate de akwa kosi akoku obaba ofri Germany ha na minim nimfo nyina nwo ha no Instagram so be yi akire nua ne Germanfo se bia munim abrante kama obi ba ba ma akọ Ghana na de akosi no asempa nsi asempapa ensi asempa ensi ni se hwa abrante kama Shabrante kama ndi mfo nyina kire wi kote awaka oye Emmanuel Kofi we 35 years ono kwekwo na so etu na nara so other second war no kono ma oti na ide oye Emmanuel Kofi ochede onye besiabe shisha ho de oye nampuna wo shisha ho na watchum kuna acha no mun na odukwe kodu oye Germany na according to Shushuma yakwaye no apromodo na kire de binyimbe oye boga yemei another boga Kofi owo Germany ni nara no chede obobisie no ho kawari nti oye na adwende okade opa no bobo wari bisie no be no oye ne asuya ye kana se wo fa na dura chewa Anabe, sorry, Elizabeth Nkrumah, do not want an anti Benway, Ote Apromoji, anti Benway was 66 years. Ote not to Dabi, Kofi. What will be in Kofi? I had there, I there, when you and the Fumensi, Madame, oh, send the Canada, Sabre anti Benway in Kofi, then you want nothing. I don't say, my minister Dabi, China. They say I've been so kind of Mama American do that. No, no, it's the one you have been theater. Now, end the question. Oko ma mini fi the ono chechemi chede okwada nkoro kwako bo se nutrient na na so we kono no kwa no wanko to be abe okoto ma me no abu me na ma me ni shedem a o shape ra yo rukwa okwa abu me na ma me no oje yo de chemi china as no say ya me tu no da ken no share extreme Kofi aku maame no aku no ho ne Kofi ankyere so ye be ma aku maame no aku no ho na nne sasa bibi na me no mieri ye betena se ne maba be ka kirewo na wo so wahu niema enipa bi nim tim ye wei aku nipa nti ye hu de kwan ye fa so esi ye na hwe sa niema wei nyina ne nne ne nua be ma bi a ono so abo ba ho ka afri Spain akọ Ghana so ọkọware ọba no okoduru ho a de esiye na ansa na obekọ no enema esiye no enu nti tenase eye wobi nima obi kire mama ka kire nie aka kire se me bedue biem ne ma begya ni sei buya menia be ma bi ne de asem ya bre me se ka kire me nsohwe nie na nsohwe we no agi se nyame bam se nyame emma medi awu sa wudie bi na obi akodi a me ka kire wo no me nua be me de owo abruchire ha na obi ade oba foto kire no na obi di oba foto kire no o start so de oba no be kasa sebe be mfiri kuro baako na be firi kwan baako so enu nti o start say o send si oba yi sika o start so o send oba ni sika no emu a na kire say yade kodi awe so eboba ye na chese o yes mu adwode a onko na gya onko hwe obey na o ha na obey afre na ono ba na maame yare da hospital na nka be ma onko ye oba ho ade sebe oba na maame yare a wase no kura sa maame no won ko wona busuafo o me de no kura na me ka akire wo no se wahu oba na nka wo obe ware na o maame yare a sanka nya wo na eye wasem enso we nyina brantie de na o diskako afedie okokoduru ya be ma make so sebe nya do oye ni petieti akakra na msebra na odi mfonyini na behu ye no ne behu ne sai so so wale usesen abrantie do koduru ya abaye ne o ma me nyina be twetwe behu amane a ono kra se aware de aware ni nani so abrantie de ma me de nkrata akra be ware na de wako etinya de a wo betena Ghana hakra no akere fisanye adwuma ena kura wo so no eye Spain de mu a nipa bebre na ni se Spain ye Italy ni be ma ye so okọware oba Ghana ye nkere enti sese bi Germany ha enti no
Abrantie beka nipa enam no so a ohu ababa we no ode na no atum bi enso abaye ni o maame de betina ne benyida na eno ne nanu mienu ye betena se na de abusua atena se adwendwene ho se me meka nkyere maame ni oba ne se maame yi se de amote Ghana ho a ema agu aburukyire ha na be ma sori ya no send sika bre mu no e wo se bu hu se be ma ote aburukyire ha sebe anware yire Ghana no beba be hu oba so obeware no so ye papa enne mema amoti kuro ha mokọ ware Ghana no se mo ye papa enka magu aburukyire ho Ghana fo mema na wo aburukyire kuro ha na beba Ghana ne be di America ana be hu mu foto ne be di America be ware mo no se be ye papa enka magu aburukyire ha se de aburukyire fo ma na nye papa na saa ne be so be nye papa enti se de wo hu be ma na ya wo mpe no saa na oba bi so te ha wo mpe no enu nti ema na mote Ghana na ye mo sesebe se ema ni ni aburukyire ha se aburukyire fo ma ni suban no mema na beba no se be ye papa enka aburukyire ha ma kura do so kyene mema nka ba ache ba ware enu nti maami ni oba abrantie do ne de ye nukure ni sika kro de abrebe no ontimi mu na nyame ya mo a obedi awu na obedi awu a ne hwan na ema na de awu eno ne mani mpanimfo atrase ne ya beka kire wo maame a wote Ghana na sebe wo baba ya bi de be ma bi mfonyina kire wo ana asempo ebi no so kura wo hwane be firi kuro ba ko a na wo baba ka kire wo se be ma bi do pe no na maame a wote ko sebe mperaduasa sebe o se ni pe se didem so ni dem obi hu yarefo a bubuafo po no te akonya na do pe na woti nware no menka se obi adidem aye nware no na mo se wani ehu nipa de se de wote ye ne wa wo pe na wo betimi aware no na se ekoba se wo begigi be ma bi sika adi na nipa de beba beduru na wo bekasa wo nware no enu bi de ndi kan de kire wo no se ye nua be ma bi firi Germany a akoku nipa e wo Central Region no ebi no asenye a e ma adwemmone enti ebra wo ni nipa bi behia se ba besi a be ma betiti ni sika ma wo de wotai di agora wo nkwa no enya wo de a nyame yode ma wo no ojai sa nkwa ne de ma sa nipa no eni nti me maame no abusua nua no ene ayonko se obi de wo mfonyini be kire obi se nipa no de opeyire ne wani hu no me de enne mpanyina soma se me metu sa maamefo na mo so mota mo manachi mo hwe na anu ababa wa bi eno be ma bi fi Italy akoku no hese nurse ni bi a na owo adwum enfie num nie saa be ma koro ya atima kofa no saa koku no saa ye ne dan o enu ntini ya ka akire mo se saa be ma na be fra burukyire ba Ghana no me ma na be fra burukyire ba Ghana eye wo Saudi wa ye lucky se ye sabi o wompena woni ne Ghana dadaade a eye sononko asem we me kasa kire banyansafo ba dwendwemma wonte ase tu be kan kwase yesem me kasa kire banyansafo ba dwendwemba se be ma bi anya wompena ana wonfiri wukurom se wonim no na be ma bi afiri na burukyire na obehu ntam a wote ana sa muti social media iso se Facebook se YouTube se Twitter se Instagram na obi ehu nti no ala opewa na sa nipa no onya mehu nipadua na ejina ho no nipadua ni bi opa obehu no eye kama nso beba ne ho no bi ana asan kakra wo ho enu nti ne ye etumufo etumu maame no mfo sesebe mu mahia enim anim bebre ma mu mfa hia nya de a ede hawo beba hwe ababa wa mfie nunie nurse ni a ya fa na koku no se ote ase obi anim o se mfie nunie no afa ni nipa na oye saa de na timaku obi nti no be de asana koka ho sa ne saa nipa ni kun no papa na maame mfie nunie ne sabio ho ba do kra mo kohu ne he mo pa no abrantie ye kuna wi a ne nkasa kra mo kwasesa na ase mo ko ye ne den ebi kra ba bi okun no to ye po no ono akra no nya de obetima asana kwa kire mo ho biem efisa akwedi aba ne nsem be mfa ne mma mo se on kwa kire mo bi okun mo ba enu nti maamefo a mote Ghana papafo a mote Ghana emaya a mote Ghana ene mo so mema mo wo Ghana sebe mperaduasa me nka se mema no nko awu na so te Ghana na o de wo so oba bi di America na be wale wa me de empayifo be bra ene bra kire nkwanta dem
ena besepa so ne kwanyina haban so be tax no be nyansafo enti asema American no se enye se oba bi ate aburochire na okọwale be ma na bi a wonye ana be bi ate aburochire na okọwale ba na nso no wo se muhu se wo ye oba ate Ghana ne be ma bi hu wa na wo sese sika de bro di America kuro ha wo misa me ma beti ha se dodo wo se de be twempra kura be yi 100 euro so me kura de ma no ala oba no wesika aban hwe one ne ma enu nti no enu so nti ni me tufu aka akire wo se wo so ti kuro nga wo yo oba na wo so se be ma bi de opewa maame onu onye nyame na aba be kasa obehwe usuba na woni nipa ni sia na wotwe mi no maame na de obi ade time ato na brabo ho obi ade time ato na brabo ho metra ho mo obi meyisu bo so me yesa na ekwa afe se ohwe usuba na ansa na odi awaro no de owosuba ni bi Ghana fo broni betimi na nnuya broni anase tuntum be ma akura se broni ba hu na le one ne be nante afe be ma no mfo so sese be one ne be da nso obati ase ne na atena tuntum be ma hu ni nnuya tuntum ba na na opene ne na da wan pera ma ne ne wan na nche se wo de wonye ready se wo opene ne na atena enu ntini ya fa kwanya we ne na ye ka ade akira mu ma ne mema mo wo Ghana ene mo amwo buruchire ha se ewi ase no eniama a ekono bi ama nani na ho se hwew abrantie ada asana firi Ghana aba buruchire ha bene na kasa na ba mie etwa so aba na oba no ni adwena obefa no woni tini ewo mu se onya aba ya no ho ade na maame wuti no wo ba wa brekwa ba ma edo oba ye behwehwe mu no unkoda hospital so frɛ ne se wo da hospital ba ne sa ni sika brew maame se be mpra biasa wabusuafo ni ho enti wunhu aba ma no oba no nkohu no na mo nko hospital na mo nidi se wo ba no ne nkosa wo ba ba ya no ne nkosa de waye no e kire se wo ba yiwu a wo maame no wa no wakunu enti niama we nyina no e wosa aban su Ghana aban hwehwem se be ma bi aba wa no obi ba na akunu no ya mo misa maame fo no ekeka ho bi kire se obi a wonim no na mo fitia na nipa de bedura se obewa lo ba na mo atena se na wasi nkondwa ode ne bekwa aburuchire nti aburuchire de ma aka acho so onyamfie aduokono na obi de odo beba ubenya wan yi akra na nti wan yi se kra bra so obi aba ha no behwe bi benum nkanea ya nkonsuo de obi apɛ no odi internet yesi so 24/7 wona nso ano ahwefam se de atwini de na se wo fa ba okae no le hwefam efam no grass nko store da ne grass nko obi nko booster ani se okwa akwa wia neema an robbers ni ha kuro ha an robbers ni ha wura udan no madan na kura mu aka ato udi agro kra no ugina bonte a wo waka ho de obaba bebie so badwu sika broni nyansa no eti kuro ha obi aho wonfaso ena afutuo we nkoma Ghana fo maya ensam na yebobo ban se mpre dodo se na si Ghana ho afi nko yesi no mo hwe bogafo me he na beku nipa wo ababa wa bi so ne be ne kwotena yi de sai ba bi se ale be ma ne se ne be ma so ebi ani be ma ne do oje ne niema eniema we nyina na ye ka no na edi nipa ni tim dem da krupa bo ne be ni tim a wudi aguro bekum anwo oseka no baba otuo ebi nie abema obi anim kwa no fa so onye atuo ofiri ha okọ no na chesa aboa no ho ebi na obi akọ Ghana asena bedu aburuchire ha obeboa no ho de akọ no uni nkwa no befa so eniti ya maame no ma mote Ghana ya mo wo mama ya emema na begu aburuchire ha no ye ka akire mo ben sheda anya papa bi asa wo sebe ben sheda anya papa bi asa sika na bede brɛ mu no sɛ bede mama bi no waburuchire ha ka be wa hotɔ pa sika na bede brɛ mu no sɛ bede mama bi no waburuchire ha ka be wa hotɔ enso be mpa ne sɛ be sɛ bede mo de no so ba ne be so be yɛ te sɛ aburuchirefo ma na be nye no nya ye nyina ye free Ghana ne ye ba ya bede na aburuchirefo ma no enu nti ene asɛm wei no e be kasa kyerɛ be nyansafo ba dwendwemma sɛ mo ma na mote Ghana ɛyɛ mo sɛ mo de mo ho ofe mo nya adagye dresse obi tin kasa ye beba Ghana
ni yesiesie ye ho mote hoda bi yesiesie mu ho no wahu so oba bi tie aburukyire kuro ha na be wo kurukuru abonutu no no be ma no be da abonutu wo aburukyire ha be ma be ye da kun ne yire wo aburukyire ha aburukyire kuro ha moa montena se na moncheke be ma ne oba be be gya ya wade ye kura emmera dem sempo be nware krata so ne be ntamatia kuro ha no be ma no kura ni kwan e wo ba ni fie a onu betima koye de ope wo ho eni ti ye kasa kire mu se mo mfa nyansa ne aba bi mfiri nsam na ye ka ni na mo ma mo ho nya mu de bebre se o be be bi ti aburukyire o de €100 €200 ba wo sesa ye bebre sa sika na wo je no wa no baba be ye adwuma wo hasan twia mo misa ba mema na de beba he no wo bedura wa no wo be ye adwuma sana twia wo ba bi ni suo o te Ghana pam na de ye n'adwuma wo bedura aburukyire ha nne no atete apansama oya na ofere posa ne nkwala a wo kire bedwuma Ghana bebehu no sister no ofere say ne photo kura wo betindi ato ne profile ma ne nkora a wo kire bedwuma Ghana bebehu ifi so obeduru kuro ha no anopa awia enmre oni adaje eniti enne ye betu mufo sa Ghana fo ma ya no abrante na aba Ghana asana ba aburukyire no obefa plan abrante ye woku obi wo Central Region obi anim ekeka ne telephone so na o ka ase bi amaame no odi agro ono akoduru ya besa aka kire ne se bempene ne ba na maame ye so ompere ma ne nware ne ba no abaya no ka se ono so ne maame akade a ompere no wahu sa abrante no kokoku abaya no okoye nya no eku maame no maame ne di deserve efri se maame oba ne mfiti ase no wa ma na gigi nipa ni sika di na wa wi akasa fe di abrante ne ni nya ho na tama odi sika oba no sa abre no ne mi bisa ho kwahye no etu so fa ansa hye ho ebra na abrante ne di sika ko maame no sa abre no maame ne hwe sa be ma ne nani gyinagyina so no o hwe se be ma no onye obi a na o wa ahobrase sa abre ne de maame na hwe ati sika na wie afi no hu sa abrante no onye obi a obre no ho ase medase ene so nua ba mama ka akire me de abusua de mpanyini adofo de asoma me no eno ane me de ebrawo na me guso e ka wo se ba bia wo bia no send video fa mo nua German for ye ka na ye de adudo mamanim no se wo hu de osage force ade ade mamedu aye ane etinye nyina so ye boaboa enti ka yi telephone number no eno ane maka akire wo se 050 21 37 336 050 21 37 336 Frekano de opetia ni se zim mama ho no mungu e madan na wasi ne heat nkogina ase enu nti frekai no metwe manhu no emunsuo ene mu agyanan emfa nkomo medasi bebre sawa ya asona nenso watie me wuri aba mama ka akire die medasi bebre ya ma ni be ka akire say choose ene de be mamu choose